all day every day ye didwa yampon 24-hour economy ene ahya ase no na dwumadi esronko no eye fast trade cultural and food festival na ahya ase a dwumadi o ma fa se o mesere so a na matre ngodwamwo prampra dwumadi o meta akire anya semkuma kram na DLFM eye de bo adwumaku a yenso yeta akire na todwa e o prampram Akrenkran Park prampram Anglican Park ekwaso pam entu bwa hone yenko na sesere yadiri dwadi kodidwa wate na bibia nkonkan emfama ho prampram afasha nase in supapa de eniwa eni Lumba supeno ana aba adwaman so bia to aguso a woto bi enu ntini kan bibni mantem hanim ye so distributors bebre se wonsa enya enka bia obetimi aba DLFM ya premises hanom na wonso aba abeje wo de na se dodo na wo pe etu aton anu afren penifo e wa 0549889685 ana 0549436616 Debia wo fa ya na me ka hira so mayi mo wo pemfidi adidi dwuma wo man Ghana mu a udwumadi a wudi ne be ko nkan na ade hye baba mani age paade a mesra wo ne nyina ne EFL group band tonsa fra wo no wate udwumadi ahodo bi a wobedi a wo pese dwumadi ne be yakra behwe no fa kwada ne EFL group band efisa wonom no mabrabo no adedi so mbetumi asomsompa efiri say ebia na wo ya wo wedding wo ye yi ana bedi nto birthday party bi ana wudi anam ana se bia wo ya graduation naming ceremony bi na watena se wudi ne kama church programs enwachi corporate institutions ne nyina dwumakuo bia mudi dwuma soronko a mo behia live band e wase no tonsa frɛ eye fair group band ne besomsompa bomade afra yen efisa ye no ye quality sound ye professional instrumentalist and ye quality instrument ye bo nso da form pass na nanom enantem wo pɛ ye chi akwan ye wotema community 22 bawro so inside honom ena behure yen ya homa ne 0242 965 0242 965 391 0242 965 391 and 0541 149 741 when you make we say we enter say na yemfa awia pem to beka se bono nchiremu no emesamo akenka fo benu ya sen konwa no edi ameje so yo wofa wose Adjoa Agyei at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ene bantwere bonana otafrija mene Adjoa Agyei Sikapa ye dan ye ho ye pa ye de kase bono echire wankasa ebesamo DL News. Yamamo akwaba afi tumirikane hia yen ewo Facebook and afi YouTube na yemfa kasebo no enchire mu ankasa ensamu ya hia kasebo na se e de afro mangana ya to yamante mu mekire Western Region na enkrata efri Western Regional Police Command enchen eba echire misem enipa pode benum 5 e posifo ansaka wonom enam krono bia wonom koboye eni wachire nso wana matwutuo akwaje owura bia wanya mfinhia no aduanan 40 years a ono no ototo sika akọ gold buyer ne den ade set kwabena e wa aguna nkwanta eno ne beka ne se aguna fie eno ne ban aguna nkwanta e wa toe mantemu na awrahosem yi esiyem e wo sana bosma na ye wada bosma ye wanda toso aduno e wo mfempemi no na aduno nsem na agbo enumle no nwotwe pepepe 8 pm ena nipa omo yakron futechu amwei omode akode ene akade ka woro mo ho ebogura owura ne din de set kwabra efie awomla ono akasa bia ya otontotonton ni sika akọ tontotonton gold no the shop no mbomode akoto an ho no so owura u diska akọ ho dwa no so kakrank we na me yidin kakrank ram se debi anya ne sa na ohun se nanse Ghana mu ayeden pa ena wo wanya sika ente sa toto sika akọ ena yete ekom de yen oban free si form yijimaye na krachi bo no homoden yiska akwema wo no mi se bia nkatu atwa o mante ase na mde tuo e de ase ne boso ene dima yawo o masanje ne kra e de free nsem na emle tuo ne kan sa na adonfo moden akopiem ma mo ho ye ha e peja wo wred ne kopiem wa guna nkwanta aban arsa bia sen kopo be ya adom na wadi ne ho afofie nanso o modene duru ho pe na doctor tirem se owura ne din de set kwabena wa ye twede ampo yankopon edia na mla asem obeto odwa no ena mpenifo kobol e positive amane sa sem se na sie na mo se sa na tie de a wore mu nkotu CCTV camera no omo nkobol no mo hwese de tie omo kobol ya ye
mrante wa pode benum no monam a nyasem kuma de odi kan esu se kro no bo ka ho ani din ade Emmanuel amponsa dodo afa ne se Van Dam wanya vinhia no aduonu enkron 29 years na me kasa mu chirim so no ena akromotechu ambo no muku no oda no gang leader no na wo mu chirim sei osana bosima yone toso aduonu baako na yefiada eyitwa mu wo mfempem ne aduonu nsia mu ena owura ne din dia mponsen potifo do aduemu akọ hu se wakọ guest house bi na wakotua sika bafua ena wo hyem awa agona nkwanta ena wotwi fam ani ena ye guys we ba na we kọ sika banata so na wotwi fam sam potifo akọto na wo fa ne si hwan omokoye ko hwemu a etobo ba ye na oman Ghanaian locally manufactured pistol and F2 live BP cartridges etu a ye na Ghana pistol bi ne kita kwabra na jese ho na ehya odidi nsem hunu ena wose saa na ate potifo hu ne peso kra che ne kra so wo yare dada kra se de yakọ na nkwa yie kra ada ne kopie mu afia nkwanta aban resabia mo de ne koya odu ho na man ne tim kaja oya twede ya mpanyankopon edia na hwehwem no kọ so ato aso mo kwasa ka wura bia ye fe na ye Christopher eye senyuri na dodo abro na ne se eye cross and die twam na wu wanya mfinhia no aduanan ensom 49 years eno wura ba kwa ne dende eye Bashiru Ibrahim wanya mfinhia no adienum Thomas Odum dodo afa ne se wale ene wale de toso emiensa bi ono so wanya mfinhia na aduasan ena mbo mode aduaduamu akwapie mu agran kwantempotem se nkrofo we ne mesabi omko bo okro no we mo bia kwatena wonom agi wonom eni no mo sade aduamu akwanwa owura ba ko a ono so ne dindi Isaac Kwesen dodo afa ne se last barrier jesi yesie wa yensie obiu last barrier omokwache no ewo denkyira kwa aboso o wese not mantem to no so ka kro no bo no ho na mra mkopie mu owura ne den ede eye Isaac Kwesen no omokopie wono ankasa ne fia ono nso so locally manufactured pistol etu eye pistol eye ne Ghana hanom ene ehu tuboba eye ne ha eka ho a owura yi ehya ne nchen woni dem omosan so hu sei or the metal bar dade a sabi betumi dia bo nipa kunu eda ne nchen eno wasan akofa kotokuro brantan cutlass emienu kan ho a ode deden ne sabi odidin sem hunu sam na polifo nhwemu na akoda de say owura ne dende kwesini o ka ho de ya den agese ono kura be kire mu say owura ye ne onka atiasefo ho biewa ono eka kromfo no ne dende amponso mu kire mu say ono mpo na twutuo eto ye de bo owura no to sika kwa ne dende set kwabna make say onka atiasefo ho biewi na polifo kire mu say omo footage omo saka na dead say nipa we nyina ka kromfo no ho a omo gusu nhwem mapa na nipa bi do ka ho no omo atumi akyerem na mpempe make say mu chem so owura ba kwa ne dende odum ne de mpempe ne de so atopia fajan agese mrika tente enya se bekuma kra aye nsempi na make say no omo gusu omo hwe na kyira kwa na ja emna eno no adim interpose fo kyerem say yemfa ntumanum adehia mo agran kwanta wato mantemu ba bi da nipa akwahye no odi ntine botumpo police fo beboa na mra etimi no edi we ne nkrata efri eposifo akache ba wiei ede mu nkyeremu esomo Yentoa kasiebone so na apolisifo ache obombofo a enam ne so ema eye owura ono eye guard ewo wildlife resource ewo ko eye Kakum Forest Reserve eno wa Sin South Mensni nimu eye mfimfini mantemu na owura yi wadin finhia no aduonum enwotwe ni din eye Richard Otwen eye ade oye adwuma ewo Kakum Wildlife eye division eno Okaya Forestry Commission for honum omubonu etuo no eye memende etwe mosana abosom ne de toso aduonu mienu ewo mfimpi mienu ene aduonu sian mu ewo abra na omoye patrol eye operation na hwehwemu a police fo edi kan ye ekiremu se ye otwe ene eye forestry guard mienu eba omodin a eche abrante mienu omoko hayo mu chema kwan yo mo fa so omoko hayo na nya de no efamra kwan tuntu omoyo magen so mbeche mratie mienu yi a omudin eye Bukari Abudu ene John Mensah na abro omoye so mo chiwom ne pena chese eye Bukari Abudu yi etwi tuo ade free ne ho a wotutuo no ade bo eye owura wedding fisha no aduonum eye enwotwe eye Mr Richard yi omututuo ade bo na chese owu amnamunumu ha na omobo omodian so adwane ye nemu patrol team no so bo mo homode
homoden etimi esan wo momokwache eye John Mense se no wa police fo akache omohwe ani mu se nhwehwemu ebetimi akoso na emomaye Bukari abudu ida police fo ogbo homoden so no so no betimi ache no na owura ani mu ni de omode ko eye Ebradu Nkwan Government Hospital eye Mukrabia se ne be ya omubetimi akra emunu na Central North Regional Crime Officer Chief Superintendent Edmond Ajimambedu akasa echemu se ade a eye John Mense yo mochi ni de wa police fo akachi no beboa mahwehwemu so no etimi akoso yanto akase wonu so ne nyina mu awadisua ensensem na nansa beto dwa sei Bogatanga Girls Senior High School no mu no empenifo mienu a wonom ene bopan school no mu no omakọ akoto e de ahya bofra wanya mfinhia no edunan so ene fa hyehye fa wowo no na de dabasa ha adwen pam na mprempren abatan ne ahwefo na kyerɛkyerɛfo nkamuku ebeka ne se Parent Teacher Association PT empenifo a wonom ewo Bogatanga Senior High School num ekyerem sei saa na muntu ekɔso a saa empenifo a mohwe ahomba bonsam so school num sexual abuse of 14-year-old student no emu yrampa na abofra kwa mu kyerem say special needs abofra je se ono no kra na wadidem ena matumi ato ahya no so ena ye fa wowan fa hyehyen ena deda saa no ma nya ade o enti o mestre pi say adu asoya hwe o manga na adu suan sensem ntena se boko na wo mye hwehwemu fi ko na atente ne nya dwuma fi sabe sukuu ni abofra kwa akosua homa be bobra daache na mo amoye security mo hwe ahomba mo nsema school no matumi ani say dia ya mianim ne kuri ni emfam na kwan so kram na nkrata mo de batu dwa ene adwata osana bosme de toso aduonu enan no ana empenifo kyerem say yamfa to Ghana fo nyinanem na ebi nkoto aso ehwe oman Ghana ehumasuya so say wone mo hunu nkrata ene videos ne brabo a ekoso be fonten so nsentwerefo de abase de akono no di man kansa de mo ene wanwasam tumo se Bogatanga Senior High School ni mu na empenifo a mo hwe ahomba mo nsem so obey no matumi atenase na baya keto afi na wanya mfinhia dunan wei kwasibo ne beka ne se defilement fi se onu mfinhia du nwotwe entue mu asese no ena mo de ayohwe no saa entamu kyerem se nyenyen na de mo hwe na mbobofro mo kura na ye so disturbing and they saw man Ghana mra no e de sam penifo etu mo level pam na PTA empenifo kyerem se eba ne saa pe obi kura mpontumi nya kukuduro emfa ne ba emfa nko sa school no mu bio say bede me ba ekọ eye Bogatanga Senior High School no mu say be ne ekọ na eja wakọ school e wo mna wode ne ekọ school a security fo ye edu anadwo mbefre no no omne na deda saa de hwan na benya saa kukuduro de ne ba kọ enti saa exploitation ne nye temperifo mo apa na nipa bia ne sa hyahye no ma Ghana mra emfa ne to ne level men kwa yese we ya ben nipa dabi sabi we di bona ne nkoto dia yemfa no mfra emra kwansom ekọ yitirem se wonom besre criminal investigation omanyimu emranimufo anafizo magana police service mon krabata mo hwehwe twiri die mu no mon sense na munya dwumaden fanfa hom sanso na mo sere Ghana Education Service de adure de demapam sanso Department of Social Welfare ma mo hwe nipa efa hudie ne nipa mpunto so we de asama ba madwuma na ba munya dwuma firi sabe yentime tena Ghana mu ema mo franketo nkasrewa a wore mo kosku abebo brama Ghana yakoye ne mpunto mu na nipa mo hwa hoba mo nsem so sabi modem butume sese ne saa de etimpenifo anchi wona mo de be ye hu pa no pain o mo kyerem so mbesre so mo kye mo wiem prom kwada afiase kura na mo bo mo ka wiem pa mo nsanya cancer emfama mofra no na mo mpa adure bu odin pa emfama mofra no nom evisa bofra yi abra pa na hwe mema ketra wa mmienu mo sa ye body gas fo na ye de adia bofa na bre mo modin an cancer na kama na mana ho ba mebu odin na mo mpa mofra ne de mo ye die no mo da che ente sa de asie no ebetimi edi abofra yi tire mo dem enti no na nkrata efiri Bogatanga Senior High School no pa Parent Teacher Association no edi ababon enti se ameka se no emem Ashanti Regional Hafo no potem ho nso abetodwa video bi enam montene so no enimre de hu kirema besom I want so yi security guard ba ko wa kirem se abaya ba ko no so ko school ho no na abaya na pia ko ne boy ho nti no wa bade ya o ma no so ne nkwada se wanya de a obema school fo mpenifo na gu ne ma e ne so one abaya na kwahye dem a school fo amafra na akobọ no donko me makwache na kire nsa azigi o ya chew e ma ye nsem pi nti sika
adne de kwa na ekoso say last me catch them say your boys na wo school ho na tete girls no say no de oh yes enti yes no so ho nsam na ba na ifufuo de ye nwa ye no mo ho nkwan de be ba numre ene so makoche ye friend say boy ye friend say security guide no be ma kan tena ram enye ni pakuma o e friend bontu o mo say e friend bontu ono makọ bonu bontu ho no ma kire say abafa na tene nche na abafa na no call teacher ni e friend say security guard ni nche na o yes on ne bada no test boys ne ba ko say mo mre na set the setup e ma so ye nyo da bi o na say ade no waka kire say wa anya ye den one ne beda wa pia na dwo nti ade amane no nabi na nteka ne ban of ahin no pie ye ese on ne ma no kwan ko say no oba na me no wada how say so one no wakwa abanti oba me so no wada bi na teka ena yesi akogeta no nti yesi no ono so ne nsem na ye pinso na animne ye de hu kirima be so nti yento akase bo no so yento akase bo ne so na Ghana National Fire Service for kasa edi afa akwanhia mienu ye si ye ewon kan ni mansem hanu ma fa basa ekonya akwanhia wo fise ene eye trailer ja etomu ewo Makati Hill na ye Facebook post omo ye no Adjoa Agyei Sikapa bosom ni de toso aduonu enan ana eye Ghana National Fire Service for chire ma ye personal for bo modern atimi ekọ bia ye akwanhia no esi ye meminde etwemu osana bosom me ni de toso aduonu mienu won fimpi mienu ene aduonu mu na yen hyase emfan free eye fisede na no mu chire ma yedum jeku omo wa Masaman Fire Station ade omunya call say ye VIP bus ni bi anya kwanhia e wo fise omo so no etimi ekọ honom na ade a omo call na chese eye VIP bus yi eye concrete ebo ye omo di sisisi kwan hu bi na chese bus yi etimi akọbomu ani diesel kra leak ma ne eye bumper no ni na etimi asai eye car no side glass any side door ni nini na no ade a aseye kra na dumje ko no bo modern atimi edu honom ehese nhwehwemu ebetimi akoso na emomdu honom no na anya ade obia etimi epra na mu chema ye Makati Hill so no ade a weja fire station for so no etimi ekọ honom ekọhwe se bibia ekoso ye no mudu honem na chese ye man diesel trailer yi bi na chese eja etimi atomu no mo sha se so mudum eja no ewa no pa no wotwe abapa hu sima no eyedum yensa ene omo bo mo homodin ebo no pa no nkro ne de no matimi edum eye eja ni na ewo honom na eye trailer ni ti ana chese eja no etimi esai no na sese ane de anya ade a obia epra na emo mu ye nhwehwemu e de afa eye akwanhia mienu esi ye baako ewo fise sanso na baako so wa ye Makati Hill yanto akaseremo so na enipakum ekukunkunkum nipa na mpenifo so wurepu nkola na bi wo skum ye wi a na eja hyehye na afin so kwankwanhia so nam nkyɛn a na ɛsɛ ɛno wɔdene wɔ manyimu na yɛmfia ne mfɛnkyerɛ ɔman Ghana yasante mantemu na yɛni nkɔmɔ akra mfamfa ɛyɛ galam sensensem hom na senior doctor edema Osei Sika Herbal Clinic ɛwɔ Kromase ɛwɔ Kwada so mensenim ɛwɔ sante mantemu ɛyɛ doctor Osei Sika na wakasa kyerɛ mi sɛ bebe yɛduru so wɔ man no yɛbɛhia mpenifom ka bi ewo ma wɔn modern yɛ adwuma wɔ man Ghana yɛn institutions nim institutions no mekyerɛ ɛyɛ nnwumaku akase yɛ ka bi ewom na wɔn betumi ayɛ mmara bo ɔman no wɔn nya mmara ɛbɛyɛ den pa ɛbɛtumi ako atia illegal mining galamsey no efisɛ sɛdeɛ ne galamsey no kwatikwan yɛ fa so tufu magudie no ɛtɛtɛ Ghana no ehu yɛ pam na doctor kasa yɛ mu ɛna wɔkyerɛ mi sɛ ne wohwɛ nsunsuanso bɔne a galamsey ɛde abra ɔman Ghana yɛatena yɛ pa ne sɛdeɛ ne ɔman ekɔ yi a na yɛ sɛ bibia hia sɛ ɔman ɛsɛ sɛ yɛnya commitment yɛ sɛ yɛnya ɔpɛpa sɛ yɛbɛtumi yɛnya tumi sonko bi a yɛbɛtumi de yako na yɛatɔle galamsey aseɛ na yɛ sɛ bi de bi ada amefo be anyamanyofo ba kwagina esiane simpie so akasa keke enne ne yɛba yɛbɛko yanse bɛba no enkosi hwe okirem sɛ no no entumi mo galamsey no yɛntumi enso anom ɛma doctor ene nsɛntwerɛfo kasa ene wo kirem sɛ sese no ehu wo hwɛ ne galamsey akwan de Ghana fa so a emu ayɛ huhuhu sɛ huhu de ɔso no okirem sɛ ne yɛnsuo nyinaa ɛsɛi yakɔyɛ ne nipa bi ɛfantam sɛ sɛbe ɛyi no ayɛ bisibisi basam sana yɛtena yɛ nyinaa so ɛsɛi nti ehu pa nti sana muntu a enipa bi etuo no sɛ ɔman Ghana mpanifo ansɔre prɛko pɛ waka na wɔnom ɛntu ho anamo abedu baabi no ɛbɛgye ntra ha wɔ manyim wakasa kyerɛm sɛ ɔbɛsra Ghana mpanifo no anim yɛda ɔmfa hyehyɛ pa ɛmfa ngo akwan mu na fama gudie ne de mu betu a muntu no kwan pa so efiri sɛ nɛ
nyadewa pi na wono mutu galamsey na nkasa wonom enyam na sabi utu sika ko ni wie na be ya afo a de na abenya ene ya sap ohun kidney failure ye kwadoto na no efri no bane ahoto anipa bi ede kokotu fuma gutie awokoti kwanso o kirem say obetumi anya sika obetumi adi ame nanso se wonya sika ne be fra se abusu apani daire sabia enam galamsey akotu ye ntia medofo na sika wonya aye no wokwa na sa ba o kirem say empirifo anya hye ne yemwa se be ya galamsey no ebe bra sente sade ya Ghana dachi bia ne de se be hye num na yaka fisade ye ya dachi na de gura to pre no abrabo mu say o chemicals we go ye for ya nyese ebebe nipa ye purely for these mining activities ni kwanse ebenfi ti say o come so o du ba bi ti say data no du ba bi ti say konko be bra hu say omo ye ewufi enipa no omo ye galamsey na nkasa na chemical na nye mo skin affect on di usu jina mu ye affect on skin these chemicals in the body abono entimi breaking down because ensure natural processes and from the cleaning but it's not that these chemicals no designer ho emma sa natural processes na etimi from and must still DLFM residues and masani ho we nyina tokoso no nya isusu so enipa liver, the kidney, the lungs. There will be people who mini sepsis, and as sepsis, won't be as the liver and the kidneys in the yarimu. It is a osan be shares chemicals we know now acquaintance in the brain. And until now, there use sa chemicals we know insuno any muaneno, and yensuno go out. The same contomwe, nyadoa, and near my eating in a rubomuse. By chemists and as more scientists no hwehwe sa animal mu se enya effect on contume nyadoa cabbage nyema yidini na enya effect also na kra mu na doctor to aso na wechire mu say yam fan to Ghana fu anim say aban ba na aban ko oh se nipa ni benya atumi o me ba o galamsey metene te me ba mama na watwe ba akopɛ bosome ba ako afie di kantem metu ase sisi am nanso mu nyina ba akwa ekame akwa te se kwesi enkwasi dada na dia bambere da bi ye na omantuma na no no mo mo so ye enti ombesere o man Ghana empanifo se ekwe a wono mode galamsey okon ne fa so no enkon kane enti mo moden ya mi amu pieto moden no mu nyina mo nanso se memamua na monka no kura nkyere Ghana fo se galamsey ni yade a ebetumi de o man Ghana akotu asanim nyane obetu atese no ebe ha o manyi pam enti ambassador madam fan shepe mu odin wa kwan mu na nyam fanko enti galamsey wakasa kirem say obesere mpanifo a mo na tumi kita mu nsem se na manimu yadam mo fa kyehye ye pa ye betimi afaso atufu magudie kwan paso a enkofa yade mfamba enkofa nipa nkonkoto asanim na mmom se ye betena o manyi mu na nam se sika ko sika wo munti ne agya nipa se omfa ne panya de ope no nkofi ntem asase nkotu sika ko no nkofa yade mara Ghana na niam ye di nyina na yade ntu atese wo mudie ede adea ha twen timpeni for monso de na momo aye wa na galamsey ndi se de ehu pa has been there the South Africa for me abedu them so as say mining and politics asem eni ko say empeni for no be o mani show yenti ase say ye wona fofo o ma e wa do for no obia o ba bia ote enyina enkamu na yenka se no omuntu gold no omuntu no yen hihye mra no enye adwuma na yemfa nkonsuo na bia sensitive places no yenye wo na empo ayina nesa wenye sika bendi ni afro se all these things as a result of I was saying on mine and what is they say them say change of government go by and still a lot of these things are going on home form and for my institutions in your strong my institutions in more na international yes and bibia na duro timi enya bibia na duro etimi eye ne awuti ono na ye senior doctor edema osei sika herbal clinic ewo kromase no no kwada so mensini mo sentimentem ne din doctor osei sika ena mote ninkan Yantua kasiabone so na mrashebedwani edema new jabin not about one person so ewe poemantemu eye nana osei Agyei
ede aso abofema a wobehya asiesi eye football pitch mienu ewo yoko sanso na eye asokorin na ya ade adonten hene ede ma new Dwabin traditional area na osai bonso ene nimpanifo beka ne ho eye fiade etwa mosana abosom ne de toso aduonu ba ko won fimpi mienu ne aduonu nsia yimu na mrahebedwani echie ma sa adwumadie we ebeboa ma ball bonso so atimi akoso ye ewa abatu ompesua ne so na adwumadie no ekoso na osai bonso toso mienu a oya adonten hene sanso ana oyeko hene ede ma new Dwabin traditional area ekasa ana ochie musa dia mrahebedwani eye di obona baso ye papa pesan se ade a mmabunu nso mpunti ehuhia no se koba eye ball bomu any sports ni na mu a ade a wo bo mu ye pan nu nti no ana obeye project runkun ewo yoko ene eye asokorin na wo chie mu se ade asese no hwe anwuma hodo ekoso wo manga na mu ye pan ade a football eka ho nto wo gidie se eye sa project mienu ya mrahebedwani eba beye ebeboa ama mmabunu nso daachi etimi akoso ye na emumo obokoko se nya ade a obehwe ama eye nhyiamudie bi akoso ewo pitch ni so for football not the games and kwa na eda ye so anase si e ni so park yi ebeye enunti e besre obi wa no a na wa fa kire ona na we de wa daro ma mo se ma ye nye aye wo so so de wa daro ma senze ma makura na enye yi misra mo ma sebi ye hwe ni yi na ye na ona bo do ase se wo de sa aduma de we eba ona bo nyame onka ho nana no mutawachi nana hema atawachi abusian before nana no matawachi atawachi o ma wo ene ye fabra awiye asubie mo yesu amen eni ya uti ye nana ose bonso tosumienu oye adonten hene sanso na oyoko hene ede manu Dwabin traditional area na enwachi anamrahebedwani ade manu Dwabin not abatu ompesua ne so nana ose Agyei adodo na efreni se ye dijo ekasa ye echemu se ye ade ono krampo no waye na adwen se oba besi eye pitches no enum ewo abatu ompesua ne so nemu ma ye ade asese no washa asese obesi bi ewa sokore ene oyoko anu betimi aboa na eyade ono nso no ebo ne homodin ye pan hese mpuntudwuma nso so no ebetimi akoso na ye football pitch na obesi ne krampo no ba ku bia no eyade ebeye be 500,000 Ghana cedis a wo hwe ni musabuso mi num ntemo de obetimi awie standard park. You are starting with the first two. The next phase will be Odum and Jumapo. Then you have the last one, either to share and access. So we are doing 500 parks for the constituency. We provided flat license. So I will provide boreholes, the water parks every day. They have a 24-hour standard parks. Each of them we are talking about at least close to 500,000. It's how the cost will be spread, but at least each one a day we are looking at about 500,000. But we hope definitely we are going to finish all the park. For these two parks now, I'm expecting latest December, January. Except by that time, now grass is moving. Grass maybe fine. DLFM 106.9. Eni ya uti ye mrahebedwani ede ma new Dwabin not abatu ompesua ne so ewepo ye mantemu nana ose Agyei na amanibo ye nsem chiro ni kontinhini kofi obo ana de besomie yantoa kaseyebo no so na yemfia ni fanchire mu wasante mantemu na osoafo no no men ohwe yakwan ene yakwantempon ensem so Bechere Minister for Roads and Highways oniminyamfo Governs Kwame Abuja wakase chirem say contractor wo na wo ye Enquires ene Kumasi bypass no osra wada enkopim osana abosum awieye no na wachire me yehu se adwuma no wo beto aso aye anase tontentan unye biu na aban empenipa nani abere opeso ye adwuma no fansha ne nsam onimiafo chirem say edum pempenso bi na kwantempon ne ye no na atwa sense firi say enipa wodo na wono madan no magyapade wo kwantempon no ho no na hu behia sa bebetua mpetesika akrabia ma wo mo mechire compensations ene twidi ya mponyankopo ya dom ama ban atimede ne bo hye so a watumi atwetwe sampetesika na wie enti contractor ya de contract na ma na de na wogie Ghana fo efa Enquires ne Kumasi kwantempon no so ne brepa enti ebesere wada kwana kwaye adwuma no anase odudwumadi ne bebawi na apan de mani paafo na ni abere pam na osofo chirem sei wo hwe Accra ene Kumasi bypass na
eye kwantempon ba ko a ema dwedi ekosi papa nanso nansen no wo hwe a contractor na se ye penechi akwan ye hu no eti se aye nsempi ye kwasa to a woni honom na eba ne zaso in fact oye unacceptable kra ye ntumi nso so sa into asra na da Sikapa aban dia hye project ni munye sika kuma eno no wo tentena ho sa na be ha omen onimiafo kyeremi se wo hwe original cost e de masa project ne nko ana eye 1.9 billion Ghana cedis agese wo de ka keka boma se na kwakwagina almost eye 6 billion na enye sika da fom sa nti obesere no sa sika e be hwe o mata so no sa adwuma mu nye bi o monkan kire ne yenye fa mani pen ni abere dan so mbeje adwuma no no ma ye o mo ho lakada sika kokwasa o mpere so kram onimiafo kyeremi se Ghana mampeni ani abere basa se free neko so samba bosumo ye wi no beba na contractor woni kwaro se na wonya adwuma na be na nam ho basa de a waso be so kyerem se abeni abere ye ma contractor nje sika ni da e wo mena kwan wonye obo no ho mode ahwe hunu se kwan bi obi age hu sika no waye ente san so o my Ghana mra eto ebeto level. I want to use the opportunity to encourage every single contractor working on the Accra-Kumasi bypass as a matter of urgency, get back to site or tell us you are no longer interested. And that deadline is end of this month. If you don't get back to site, it means you are no longer interested. I know many of them would have loved to go back, but because of this issue about compensation and other things, which you are going to address next week, once that is done, we expect all the contractors to be back on site because every contractor working on Accra-Kumasi bypass is a big push contractor as well. He's working elsewhere, so there's no reason. Yes, the 1.9 billion original project cost is now almost 6 billion. It's now almost 6 billion, which is a significant amount of money. And sometimes when people talk about this, they just talk without looking at the numbers. Government has never stopped the contractor from working. We're just working out what will be the true cost of completing it. And who would have imagined that a project that started as 1.9 billion is now 6 billion? How did we get it wrong? We didn't get it wrong politically. The previous government didn't get it wrong politically. There was not enough work done to determine the right cost of the project. We rushed into it, and unfortunately, the NDC under President Mahama will now have to do the heavy lifting by correcting that, and that is what governance is about. Any amemwo no eyesanete eyentoaso ntiaban we ko na ban foforo ba na watoaso ha na bibia ekokama eni awuti ye ono na yo so afọ my Ghana ohwe yakwan eni akwantempon ensensem so ne den adonimnyamfo kwame Gavins Abuja ena mote ne nkan ne se de aya no contractor na mugisika wi a na mo de eyi ehwinta hwe yemfa nche mo afi we de eni abiriseja mbedi Ghana sika dikwa de bita to so afọ pia kwa so na tata na Agyei Sikapa e de sika hiaye wate ase sika ni hiaye pa na bebe ya duro ni yankọ Facebook ne yankenka Ghana fo adwenkyere ni bi na yemfa nsom wakase bon so beta mu pa se prema ni abomu no epika ni adibirika birika na me wafa se piaga de aba na wo kire mi se obesra ban ohyebo bi fa galamse ko no ho na am se oba ye kire din de obesra Ghana mampani so osra na da se ye ya emra no owo position na wo hu se galamse no ha Ghana fo no aban se sa ye nsu galamse no da so ha ye nti obesra no pa oma no honya ha na oma ne nan mo no to na sa galamse ko no metu ase ma ya wate na Ghana ye mo bototo se de galamse ni se ye nsu ne ye japade ne o man se de yakuro no ehu pa we aya piaga chimasafo na ode abai na Pedro wa Madina de aba na wase fantastic news papa na ode aka ho de aba wiai na ode na ho market de aba na wase hwe life e de teacher mante na kasebo na loud and clear inside teacher mante nchia kase yankoma Rascobi 1 o wansawom senior high school and if nchia bio asande yakoma eye Edu Jackson edema eye Kemas nate of Kemas mate obete na mwofa se Sandra beka de aba na so ma ya hawo wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa hwe life e de free zone kasebo na taxi pa ija dem tutu edere se yanya simukuma kra o se news papa na nchia ne de odikan enum Lumba nso pa wi a na wa kan fa Ghana fo nyina se Lumba nso pa de papa kor agi ba bia ntem nkoto bi nom ene wa chi nso ye ma me odobro ni so hu so betwem kura na yen so onko tietira na mu achi because baby ofa ye no nhira nko a nti o kire ma me odobro ni papa bi nyame nhira ni pi na onko so amon ho ba no hwe mo frɛ ni nyina so we mo fa se Sandra beka all the way from Tema free zone ene what the bind Sandra bako de ya me yehu de ya ko weekends ne mu feel fa wa fa mo nyime mfrim nti se be hadwen kofi a woda bia ba ne monitor ka kire Sandra beka se me se o ma mente ne nka na Sikapa se o wa che de bi de ma no
weekend no baby okwa na hot na ompre nto wom na bakofo didi akrom nye de says sana sika kanti Sandra Temenka omode an sika wade pa bi de ma no sente sana sika beje fe no wonso ne yechire din na awoda tu bi aba ha me hwedam prapreche na ya brasana na adwa magina kwamwa me wofa se makese senior man wa be wa yakra da wadenden de tena kwamwa we happy birthday kwade ma Millicent wo wa ahodwo TUC awofedua twidi ya mpon yankopon bese ya dom me wofa se ni ho fe bruta twidi ya mpon yankopon bese ya dom e de afe ba ko aka mfe ho ne enti ahofedua udin e de Millicent wo wa ahodwo TUC ya menshira wa ni wa woda no nya sonko ekwatenten ye die kwan ne ye bom pa yankopon me bia pono bia nto nchenchem ma na emunda ho hwen na sika ne yedie emumfa so ye mpa ebo ne se woni yankopon hira ba ko ne wo hira pe mo hira ne bi nka abusuafo nyina. So happy birthday to you. And hofedua within at the Millicent awa hojo to you sing. We every okochi abo okran awo ye adwuma awo ye pa FM and was say yemfa we day emfa ema wo. Na we so kwade ama me wofa se ba within e de Obapa Christy. Obapa Christy we ye beautician e wo krofrum. Krofrum e ho na we ye adwuma. Na wo de we ye beautician na twede ya mpon yankopon de afe ba ko e de aka Obapa Christy wo mfie ho. Enti ahofei de kan say long life prosperity ye die kwan yakopom omomfama wate na onhwe mmode ahu ni say we ye die kwan ya piepie testimonies adanside ne bebre na kwatenten yakopom koso amfa nnom watamfo sori tia ya ana pempem left and right na ma ye die kwan emiema ho na wafa se ba wuden ede Obapa Christy we ye beautician e wo krofrum kumase ahofa nyame hye no wawoda no onye ne sonko kra amfa mawo we so san free eyo kwaji abokra wa ye adwuma wa pa TV or pa FM no se awie yemfa wodai emfa ma so sika ye gina we so na me wofa ase ne say wo achede de money to obefre na echire no ma hwe no maka bibia aboko sa wate ase sa wo bibi de money de ona okay na Sandra de aba say wofa no kwa na meka kire wo nya se wofa sem sika se bomode na reach out to I mean to her na nkomo bi wo ho a opese wo de ma wo na Kofi Parliament de ba na wo say the Gold Coast government must empower the small miners with latest theology and the youth to be involved. Dear news loud in Agrabo Bikuma Upper na Kofi Parliament dia ba no nti me wofa say sanete Sandra sikaso wa chade de mount misro obani aba hwani fia na beje sanansin oku oni mpanifo bi ko di gold bi hu dwana kakra ho a tika se boni de se musemufo ne ya Miss Mabel antwi ne se mo e ma ye champion tele de PM o Facebook NF yiti makase bonom wenya bi ehwe yem DJ Zigibi echinchim kase fremfo madusum ye wiei akenkanfo ye banu tu edi ameje so ye wofa wose ade ye de wan at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mautedin ene bantwe bonana otafri jamene Adjoa Agyei Sikapa ade asa to mani bio na mresi meka me wofa nimpon me wofa ase nimpon ba ko dafom bio a ese wewu ndi in fact ehu pa o tie mu nsumi mate nsumi pa na Friday na Adjoa aya mu ye yi na mu fa menka ho na sisi ndie na watwi se nyame nko anka me ko wuye me breyo hey ya bia che me na nye yizo ndi I won ka me pa bo mu na wofa nya bete kura ye ba mu nyina moniti ya de hye give us P capsules give it to me baby give us core capsules so emane meme nyina akoko yade sisi yade amamanya yam timotete wo mo no yedro no manum bi amama de me ho give us core capsules mesisi mo ye din give us core capsules